Yanko and some for moon, bra, yes, any more say, Benya Ko, and I don't know, Eddie and Comway. Not none of my son, Kunya, for months some no more, sir, and nay, a woman near Sopa reading festival, no, a day, Ashebesi school, mono, a bois, ama mofrano, teacher to Tofewa horse side in a day. A quay power, Womasio Montino, about the body be or what, I was said, ma, Womasio Tana, Adom TV, et was so. And I do sipoku. Ene jina na nanoma na emu kasa ye wa Ahafo regional festival ase no chemu se kanibia na etwemu no wode akenkan ho akansie ebaye a ebo aye pa ma emofra no edije enwomesua eho na bo aye nso ema won sohwe no otimi twa ne yie esente ye wo mu de pa sese watimi atremu a wode sa adwumadi beko ma mu ni nyina mu omanfo nso ede won ho ebehyem bi kwasem no ya mani agi yie sanse said Jumadi ni sikoye wohwe said eye enkura no reading pass no musi kenkan homa no a na wa utumi se omu ese achechefo no so abomoden a ye hu se enkura no omu ko animu yie ti ogidie se eye national one no omu di nkundie ebebre eye Ahafo mantam na nusi yepe an education director wa Ahafo Mantemolosi ama Ankara editu dwase awofo mu hamu chichemu eduson eniku wo ma enwumesua ne ho isenti wo mo so ye de betimi bia ede aboa ama adesua ne adechiro etimi akoso awofo ne binum eya ade papa dumedie bia omoma edie bia no omudo omhwem ebi mu sra enkwala ne wo school hese de omomodin bositie ebi mu nso de oya omodan a omomma intimatimi akase si ye fa ohanchichemu a ekase ohanchichemu edi oson awofo ne de omobo omhomoden pa oni nyina mu na Adom Kasee amane boni samiasare ene de odi nkonim ewo basic 3 a wokosuku wa Ahafo man eme juo ohusu buache etwetwe enkomo no wo kire de wo ye ya otimi edi nkonim ewo akansie no emu serious me from my discipline me what textbooks we feel read and until I teacher and your head teacher and support team member by conversation and I mean no boy